Images of the end. Or say awiye bremu nsasode ahodo. Abusiafo na oche asan abeto yembio yebeda nyankopon ase se waye adom na yeda so eti enkwamo. Kwata emu nyinara adusia ye ne wo esia no ose mfato ho nsasode ne nsohyade. Allusions, images and symbols. Ene na ochi mu na de kwata nyina adusia e ba wie ntie wadusia to so du miensa atifi asem no osi awiye bremu nsasode ahodo yetwe ho abasisia. This is our approach, historicist approach in prophecy interpretation. Yes. Na eno no ye German for edi na eda sa ahini na eda UK hase so abusiafo adofo no mo ye mamu nyina akwa ababion na afi ye de ntiaso nkonso na me ngaji nkopa Yesu Kristo so ede mamu nyina ra ye besan adam aseso nkokwan so se de birada mo ne yen eye sa adisua tutu na atwe mako du emiensani na ye ne mo aye sa adisua na atwe mu no ye de ye toso du miensano na ye de bi na se quarter no aba na wie the next lesson de bebro no eye adusua foforo kra na ye de bebro na sa na atwe mu adusua no se adusua bia no kwasem se de papa de pa ye yi hu firi mu a eye me waboafo sonko wa ha se o mo beboa na de adusua pense mu de abraham answer no me ko tie nyum mfiri church kwa for home rasisia.
yɛda church kwa ase enwuma omudi edi yen addition anymore enem na menam saa kwan yi so da 3ABM TV Ghana TV ase pa na afi so Hope TV Ghana so me do mo ase pa so nkokwan sanse saa adwuma ko menu yi afa onyankopon da rubo adwuma de ato mo so TV adwuma omode de omo ya ne se onyankopon asem no ena omode be kɔ wiase tie ka nyankopon asem na no so mafa de na mo mfidi awodo so na omde kɔ wiase enam saa ye ntie ya na sika asem eden kakra ede masa adwuma ko yi yesrew sa wo hwen na wutie ya yesrew one number gu yemfoni na ne fa na frɛ obi beje wo so kakra bi obetimi ne fa bo asa adwuma ko yi na enam saa ye so na nyankopon so ahyiraw enam saa ye so ma won so eyo part a wo contribute to say asempa no ebetre akọ wiase afana nyinara ma mefa mani fa hwefidie mu ase na afi wo mo mba bebo me de pese mu di abremu mayo mo afi e de acha media mo somfo Bismarck mensa enne me san ewo da akoko hre eka me ho ewo ase da hre ye mo akwaba ye me da se nenso what me abase en fa edition famre ye atifo na afi me ko manima openi Samuel ababi so ene chono openi same ye mo akwaba me da se nenso what me aba na afi me ko eto no ho a yinua foster twin so ene eto no openi foster ye mo akwaba me da se nenso what me abase en fa edition se en famre ye atifo ne babia wo biara no ahobrase mu katoni na sesi utirase na mema openi tre enhra ento edition show badensa inankopon ya bank se wasemu odu ebede na ye nipa aboni ase ye me yetimi ate wasemase akirechire mu ama wo ma pempem wo wiase so ate ase ne nyina nse mahonhom no meka ye kuma mahonhom no mefa ya adwen no hom na de wo pese wo ma ye ka ene de wo ma pempem wo abonten so betie no on fama ye de da honhom na numre se de adri o mehira ye no kan ye ho asem bi be free enu aba na free ya yi tirimu na emu ma free honhom no mu na de aba ma ye wasem nti ase to Christus di mu nti open enye hoda amen good o share na otwe be miensa di ba nyina ye abasama na ni nyina ejina ho anase eche dachi near ABCC. In fact, and then the last and as the final of what we want to look and as a person na and also at na ebe pointy actually near ABC final events no emo and the first of all you were trap or it was a addition mo nedika yebidika ashe Jonah eni nive the AC omo entem na fe ya hwe Babylon na hwe ase na fe ya hwe the rise of King Cyrus and so senoti otimi ba ye betu Babylon ahini ni efri ho na obe liberty anaso obeje Jewfo no efri nkwaso no kasa omon san ko the promised land na fi omunkosi aso ndaro sa trapa emiensa yebehwe na fi ya hwe okwan e fast anase yetimi ate ase sene sanema we gina homa niema ewo yanimu a anase asisem a beba besi ewo yanimu efa final events no ehwo ena maboafo eba beboa na afi yetimi adoso yeni kan hwe yenka abosem no ewo Jonah chapter 1 verse 9 wo bia wa ye crowd no betimi akan Jonah chapter 1 verse 9 no amayen nti radio asem no ka kire won se me Hebrewni na mesore urade osu nyakopon a oye epone asase pese no amen good yan started yan discussion no ewo Jonah oni Nineveh I say the reluctant prophet Jonah story no your story bi ade bi be pop up no na odwen ho na wonti ase prophet a onya willing say obesa akoka nyankopon asenka prophet de nyankopon de ade suma wa de odwuma wo ye no ye de nyankopon ka asam kire se koka na wudi so na akoba prophet we de nyankopon kire ne o man direction mi no se na we pa de me prophet me mfo aso well ye bekom na fe yahwe picture bia Yesu Kristo edemayen wa hase sanse Jonah story de ye ni bebre we may not necessarily go into details as to word of the sea or Jonah, but yen share statement that Jesus Christo and make ye or Bob Jonah ding. Neko change that the way by yen share the general homa end time events.
Matthew chapter 12 verse 38 to 42. Yenhwe asama ewo hono. Matthew chapter 12 verse 38 to 42. Ana atwerɛfoɔ ne farisifoɔ no mu bi ka kyerɛ no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ yɛpɛ sɛ yɛhunu nsɛnkyerɛnne bi firi hɔ na buase wɔn sɛ ɛnɛma abɔnefoɔ ne awɔsɛfoɔ hwehwɛ nsɛnkyerɛnne nanso wɔma wɔn nsɛnkyerɛnne biara gye odiyifoɔ Yona nsɛnkyerɛnne no na sɛnea Yona di bonsuyam nansa awia ne anadwo no saa so na onipa ba no bedi asase ase nansa awia ne anadwo ne be emarima ene emayi besore atemu no mu na wabu won fo efise wasakira won adwene wo Yona asenka mu na hwe ne osene Yona ewo ha anafo fem hima no ene ema yi besore atemu no mu na wabu won fo efise ofiri asase no ho a betie Solomon nyansa na hwe nia osene Solomon ewo ha amen Yenhwe mfane ben na mo bebisa Yesu Kristo wo hwe no response a wode maaye na all free otwe Jonah asemi de ba mu ya na picture ben na Yesu Kristo pese enya Yesu Kristo pese o point ne ho say I am the Messiah many agent kwana me de sanse mu nyina ama wo on say Israel for no na Yesu Kristo baaye no na o mu nyine ni enti time bi on pese o mo so no hwe ni ehu nipa kora wo ye Yesu Kristo wo beji ye nkwa enti wo se ye betu ogwa amane ne Mose honwom enti time bi a mekai Mose mekai Jonah de a Yesu Kristo ka se me ye kasese Jonah no mekai Mose eni o Yesu Kristo so wo mienu nyina beji Mose de ye ko promised land na Yesu de o de ye ko the everlasting life that is suane de man ye de ne se o mo ko pense nkyerene and then century ben ye ka se wo wiase ne century na tie te se wiase nyina no mkonom se Yesu ma ye century ne so so no na meba no a o se century bi en wam de bema mo se Jonah dia odi aboa ne yemu nansa no eno na de ma mo Yesu so was no obu o mo be o kasma chon se me mo be chimi ekumi mo be sie me nansa me sa so eso wo ante ase enti de wo de be ma ye ne se ye no ya ti se Jonah ne adenti na Jonah pese wo beko efi se sa o manu a oso ko kasem kire wo no wo mu ye wudifo papa se wo mu be okuro mu a ye dwure kuro ni nyina o se enyinsefo pa wo mu ye yi wo mu ma no enkora ke ti se wurka sem na wo be ka kire Jonah a wo yo nyame dini a wo no nim se sa nkrofo djuma wo mu die ni wo se ko ho ne ko kanya nsem ya hayi kra ewe etore bi ni ye plans ye be kwa ese mu mi hwe yi na hankra mu fo doso ne hu aboye fi so mo twa mu ahia edi ye etore bi ni ye blemu Jonah mu mi emiru mu ye hu se nkra mu fo no kwa etimi akomo fi se kwa yesuru so mo ombe ye bibi eni nti de ne Yesu pese o kire wa ha ne se mo antimi anya djuma ne de a e de se jene na mo hwe ko na mo be chia na mbachimi akume nanso Jonah ko kan nsempa no o se enkrofo no o se furu o ne so kosi aboa so wo mu nyina sakra e wo mu se awie bre no akire no wo mu sa akoye bone ma ye betuhye onzo Babylonians betuhye onzo dwure wo mase nanso the Yesu person train say we should be like the prophet one Jonah and say yet say Israel for no a no wo munyi Yesu Kristo ni a wo de nsenkyene nko ano mo pe enne wo biti memenda so da me pon memenda kosia da wasa akotena so da afoforo mu okope nsenkyene obi ti memenda so da mu ha owi a ye pon asoro ya okoboso mo okope nsenkyene eduanom mo mienhwe ni ye wo say is to tell the world they must repent yes ye ko ezesi ye suro Jonah ezesi ye suro ezesi ye ko o dwane ye no me de say Yesu Kristo recall us that story no de compare wonu ani wo yes fi so bia na won pese obeko akoka onyame ansem na kire wo ko ye no Yesu Kristo bring that story up
Minim how many times I recorded say I record no Bible. That's I am the pastor yes so this story e baye say the bectre ye say ye yanko kanya nsem no a onyame be me yakọ o say emra Jonah o yes ayisi afede obekọ no kura na nke so the 3 days no or the 1 day ko kanya nsem many pe na sakrai timinu mienu penimfo si nyina nkra ne mu tutu nkra ne enna ahoto ewo ho kakra na yenya ntaye no mumye momone se onyame asem no ye de beko Yesu Kristo refer to remind us say ono ene onyame a oboso ni asase oka ye ho bebie beko bia mi nsuro otaye ne ani mi nsuro nkramofo mi nsuro de yeko ye nkonko kai na nkunim die ebe ye dia. And not just a washer, Jonah 3 days or could do will not no. Not just a something symbolically, no. Yes, Christo knew no, so could do 3 days as I say, no, was I abandon. And none of you can say Noah symbolically a sea or honour. Now, yes, Christo be referred to that incident. At the general crab, be a bit the crown and say, was say, young Busan say, he free was a Hebrew. Misro na kopon. We Hebrew ni so na kopon wa. Na na me asoma se kwa. I didn't know that. That's right. If you say onyame ne ka wo ho. Odi wanim. One was seko. Ahoden wo de amount. As ubo sukra se me Hebrew ni. Eduru ba bia za de ye o. O me ezi ni. Na so ne ne mo yo ho no mo so ye so ye de. Ye bi. Yeah. Great. Now, say you know. Ono ne mfum so ne man kudi. Sa belly, you know. 3 days. 3 days. Yes. Now we say usro Nineveh. Yeah, cruelty near the. Yes, so or the compare Jesus Christ. Yeah. Yes, so muye any bonnier coso yet. Or the owo 3 days. With the assassins 3 days yenti. So what I say. Into you are commissioning or my power. Sa power na otimi ohun a otimi dibe je no sa odi amaye sa nti ensese isro se de kan na ensese isro na enye den ya wiase bone o bosam no de ebe hu the 10 times of what Nineveh was doing. That's right. And nti no to me na yesu adi amaye no yenso yenko na obeje. Great. And that is the difference. Difference are eba emu no. Jonah abusia for Jonah there ehu say obekwa akokanya mesemti no wodwane and e ko result into say obekwa akoda there na say for Friday. Yes Christian so the same thing. Nanso o se medie meko. Yes. Na mene onipa boni nti meku 3 days na sorry. That is the difference. That's why Jesus Christ the bigger prophet and I say or surpass a friend say Jonah sene additional a work of repentance. You won't say Jonah ko kan asam no so okay kan Jonah chapter 3 5 to 10 na omunya adwen sachra So now Argentina's prophets and kasane nyankopon boni timu po senka obeye omo no wanye ne sabiu. That's Bismarck. And I'm saying, remember, Foster Akai Kakra, or Jonah 3, verse 5 to 10, or get me Akai Kakra. Am I Yahoo? Yeah. Why you Bianca said, yeah, boy, yeah. Some. Or say, and I knew before no a gene Yakopon D. Na opai modadie na ofrefra to my free womu nipa akese sukusi womu akumaso. Na asem no dru Nineveh hene enchen no osori free na dwaso na oyi ne engusuo gu ho na ofra ayitoma otna ensomu na oma wopae mu ka no Nineveh ohene ne na titire asem so ka se nipa ne afiaboa nantwie ne nwan emfa hwe enka won ano won kodidi na wonom nsuo nso na nipa ne afiaboa emfrefra ayitoma na wonsu dedenden emfre onyankopon na onsan free won kwamone so ene emim ade a ewo won nsem no so obi inim se ebia onyankopon besisa na dwen wo ade a oribeye no na wadane afri na fufuhye no na wanseye na onyankopon hunu won ne ye se
wasan every won akwamone so no so na osisa na dwen wo bone a oka say odi beye won no na wanye amen amen nya edase pa tiefon se da masese mu de maso fm ye se efe akenka asem na ye bra e kai mai ne ene babia e dadi efini ne ebeduru ya monhwe oman a awuru kasem ti no nyankopon se wo bese o mu pasa bede god wa ye wono to bia wuntimi nti o nyankopon ase ese se boni nyaye boni akodu nyina achi no ne bia wakasi wo se nyankopon esubai no eno na intimi nsesa mfise wo ye odo nyankopon enti ni wasisi ye kan yemfom so kire ne kwafo ni tini ni se odbeche enti ni ni wefo ano ye beka se apro atete enti Jonah kura ahye na bufuo se wonna nkokura no with conditioner onyankopon edito ho nti se Moses madwen dia me na meka se nka mese mu na enso nsesa no eno na dusua na mi ate asese omutisa no omuye omudi muada no omu sre boni fafri no onyankopon so edi omu nyina emfomso eche no enti ha na dusua mi ate asese bibisa na e conditioner mediato ho se wosisa me ye wose but yen kan hunse wasi we na ebeba awieye bremu no se onyankopon si wanya kase oba abese ewiase no enu de enye conditioner because wakan nkete se wasi the prague the end time persecution these are not conditional because wakato was say awieye no say ne meye enti no say enne before then no minu mienu ye conditional man because say ye kan yemfum so kira wo ye ne kwafo ne tinin so rebeche ayifo niniwe fo ekan omu edi muada nyame de che wo mu se ye tenasia na ekoduru entama adofo no ye ni brebio enti ne ekoma ne se opon ne niniwe fo ye nyina no omu nyakopon si ne bosen ko bese o mpasa nenso omu yesu tie no omu repente ye no onyankopon esa edi omboni eche wo mu enti se de trosem edi manye wo Jeremia no oka ni pefe chirese ye turn away from our sins onyankopon enso ebeye aso na watie minu mienu empaibo sa nso na adusua na mu no ome eti ase pefe se obre bi ebeba na sese no boy nkokose ewo Revelation 18:14 say ni manma osreye ni ara ye free emu emfi ebise ni anye wo mu ni boye ni bi ni ekosu owiase nyina ye ni etua na enso ye nhwe ye ni amfo mu ye ho amfrefra ne ekowiase emu die ede o na entam no enye conditioner nyame nshira ye na dunti amen amen fa bibi kakranka ho 40 days what does it remind us Esuire. See, a 3 weeks ago, 2 weeks ago. Yeah. 40 days a number, a very significant in the Bible. Or see Israel for not combating the 40 days here, Drew Canaan. Next we take you almost say 40 years. 40 days. Enna Noah at the Canaan. So you know about 40 and then 70 or kind 120 years. And now 40 days in Zono Toye. I have Noah, Jonah, 40 days. Oh, and the yen share additional a year passed in a me, a beboyama yet me, a nya adjun sacra, a sompo. Okay, send I do not put in a cross in adjun sacra. All right, Yaguswara, ye share a ye bremu, and sasso dear, I would draw, and ye share a debia ye cano. See a tremono, ye share a yebrem and sassodie, and say, no one, Nas Jonah never be a dame pass or the yam semino ever call Yesu Christo and Aso Yakopon Castle on Franco, who Johnny is on ne, baby or wha, or Cocanyam Srani Wabo. Ye bet to say no, and I say, young court, if Johnny and I say, ye Johnny, and I say, ye bay a day, Nina, a diana, yan so yemri, so edico a vieno, yan so be sabeba, yang abrabumu. Nanti abeye enshasde ede amaye ena fenso no ne de say won say regardless of na amumuye dia na ne before ne eye no omunu omo Yakopon de chomo sa na yenso awiye mrani forget about your past ne waye atwam
no matter how ana wotie sene na wo boni akwakoduru bia no sene Jonah ka asem na omugidi ye repent anyame de che omo sa na wie yemre yin so no Nyankopon aye krado se ye moni aye nyina se gidi na ye repent ono se de o de be che ni anya nkwaje. That is how the whole thing is going. Now yento aso na afi yen jump emfiri Jonah de no na afi yen hwe Belshazzar so ni feast or ye hu says wo hwe abakosem no se ne esitie na after Nineveh no na Medo-Persia for ni Babylon for ka omuhumbo mu Medes for no ni Babylon ka omuhumbo mu eli lead by Nebuchadnezzar beto share Nineveh so ekonka he na the kingdom of Babylon so shase na afi enyini na beye kese. In fact Babylon se na ekire no edwumponponse obi a no kwasem se wiase nyina se opese wudi afa honko bata Babylon because no makomanim in terms of everything omo de omo ho nte nka na ye beka se Babylon kwati se US ana se bibisa ala omo control ewiase enyinara yenim se ne abasam no etie ema Nebuchadnezzar ebewuye but anije sem se Nebuchadnezzar ebewu no oje Onyankopon diye ansa na obewu enti Daniel free Nebuchadnezzar ede no so ede ba Belshazzar de na oba bedi Nebuchadnezzar as na odon so obefa na Nebuchadnezzar free hono ni obedi ade ne nana no obedi ade. Now yenko trosem mu ne yenhwe ni ono so beye ye kakra bi na fe yenhwe adesua betimi asua afriwom yenko Daniel chapter 5 verse 2 no kan Daniel chapter 5 verse 2 na huri kwa kan 22 no but abasam ni nyina e wo Daniel chapter 5 no onyamre na wo fie no kan the whole of Daniel chapter 5 ube hu de ye kan by for the sake of discussions here yenhwe Daniel chapter 5 verse 2 and 22 no yenhwe de Belshazzar Daniel chapter 5 verse 2 and 22 no so insano ba nani so no Belshazzar ka se won fa sika nwini Neja Nebuchadnezzar akofa afri asodan ewo Jerusalem no mu no mra na ohene ni na brimpon ni yerenom ni impinafo num emu. Verse 22 no nso say na wo ne ba Belshazzar unim ye nyina de nanso wa mre wakuma ase. Amen. Great. Yan share Belshazzar ebedi ade no. Tene chosemi ekwe. Na before Daniel bekasa se no adi ka recount eniema asisi. De Nebuchadnezzar ye ni nyina na fi obema Belshazzar nana no won se unim we nyina wo. Ba so wo so ba ye no waba na wo ye worst things. Now, ediamfoni ena sasem ye etwa kire ye. Okay, that's it. Back senior the story of Nebuchadnezzar, the image, the dreams and other things. And senior or bo form. Yeah. Na okwan afaso bo form o man also tia Nyankopon. Yeah. Nyankopon okofa Nyankopon crofo captive. Ene enema bibria odi free Nyankopon Jerusalem buy. Na Nebuchadnezzar upon all his self-importance and other things no one fan sanka Nyankopon kruwa no David or keep so ana oye ni obeye actually say on the son na ekese ni ade eventually Nyankopon brought him down took him to the bush kwesa aboa any ade ni nyina Belshazzar woni tua nya Onyankopon ne o papa o nana eyeye a woni tua na ye twina so na eventually no ohun say Nyankopon oso no krona na chinu tumi bia ni ho no ohun ye na Nebuchadnezzar esakraye owu ye no na be di ade na wudi ade no na o ye the western ma papa ehwiase no na watopono na Nyankopon kruwa o papa kura amfane sanka o nana amfane sanka no wankofa kura ma amfa ko yehwi o mpanafo
the abomination thing of that aspect of it no no abominable thing say akofa kapwa Nyankopon o papa kura ampo no unana wamfa ne sanka na wode mpafo na mo no ma no da yekokan ya who just showed the fiancé attitude. Yeah. Ana nyame etro ede ne sa tro down bi ho. Edano on tiase. Say papa so da ya wan tiase no. Sa so na sa tro no wan tiase. Yeah. Dan ne kru ya no be tiase say wo hu ne papa ye no. Ni nyina was a year say ka wo fa so e de sakra. But one untimi asakra. And because of that, so Nyankopon ayu to ahaban. That's right. Nti if you dey kro no, or you Ibrahim so. Wa carry you na so wan twehwe. Yes. What is the significance e wa ha? Yehu bebre no. Yehu enema bebre a esese yitim sakra. Nyame amaye the enema presidents ahodo a itimi de sakra itimi de ejaye nimo enema itimi jabone na itimi ye Onyankopon adwuma na ye sakraba Onyankopon nche no say Nebukadnezar sakraba Onyankopon itimi e basa yenso Onyankopon be yi so haban ama e from abone den aboye enti etu enfo say enche no abai nyame ba wa betu yensen ti enfa ho ma no yes na o metu yensen yensen fata say Besaza. Amen. Amen. Me da say opening first as watch church when you trust na fe yen show the drying of the efruit no yen show se ne ehon so esi etieti hu Besaza obedi ade abusiafo ne ono so ebeye na ankwie amfa amano great yen to aso ne yen hwe bibi wo Revelation chapter 16 verse 12 to 19. Revelation chapter 16 verse 12 to 19. Chapter 16 verse 12 to 19. For say na die etosom insia no hwie ne kruwa no gu asubonten kase Efrat mu na emu nsuo we na wasiesie kwan ama ahemfo a wofri owia poye no hwa na mihunu ahohom fi miensa a wotese mponchirene se wo free otwease no anumu ne aboa no anumu ne adifo atrofo no anumu na woye ahohomone ahohom a woye nsanchirene na if wo free ko wiase nyina ahemfo nchen koboboa won anu ma Onyankopon ade nyina sutumfo no da kese no mu kono verse 15 hwe me ba se oyifo insira ne de owen na ohwe ne ntade so na wanante adaja mu na wanhunu ne kwatre kwa 16 na oboaboa won anu ko baabi a ofre ho Hebrew kasa mu se Armageddon 17 na 17 okay na die etoso nson no hwie ni kruwa no gu ahunum na eni kase bi free asoda no mu free ahinwa no mu se wawie na animonyam ni na anyinam ni eni ni aprana bai na asase wuso kase free bre a nipa ba asase so no wonhunu so asase wuso kase sa pen bai 19 twato no na kruwa kase no mu pai afafa miensa na amanaman nkuro hwehwe ase na okai babe kase no Nyankopon anim se wobema no abufuo a emu ye din no nsa kruwa no amen great. So you show the dry of Efrat and as a subontin Efriti no way. Show the Revelation kind of the fall of Babylon. You should chaka a war momentum. Chaka beneda sudden destruction. Enebeba. The person says the drying of the Euphrates and take
so long fi say ohimana na owo ho sabre no o se na opese onya kwaye a o mbetimi de afa saa kuro no ase na afei wo mo de aba kuro no ankasem na oye o so nyunyu nkuku bebre no de sisi I don't know how many nkuku onyunyu ye pot no de sisi o se de be ya o mbenya we ya be fa so de akokurum ena yi sare so baaye no obedi won so no ono so dwene se ena mi so betimi ya the same thing na me de akokuru no mu to ono so twa akwai o mu nim se kwana no o mu twa no ena na tamfo be fa so de ya de aba be che won enti mra be shaza ono ti ho a wa me akofo onyankopon kuruwa ne na nakura efere se wo de be ya de akogu baabi wo no ma no no na onyankopon sudden retribution no na e ba won so sudden retribution enti wote wa no hu sensa atro da ho de na adesuan yi ka kire minu ya ye tuefo adesuan efiri se ye hyase 12 Sabbath ago no akansem bebra kire ye niema tembia wode onyame de no ba no de bonsam de aba wode awie de no ba no de nemremu so de aba wode tuefo sabisi ne bibusai mumiemu se ehun se ede ne yesuan fira adesuan mu ne ye dwinde so ye dwine se nyame betimi aba kina anasa na dwi kro betimi aba anasa ye tie se nyame betimi aba na enam se anwune se anenti no onyame akronkron ni a ensese ye de enseka no yes ebi ne homeda we can say enam baye me nyame a odo free Ghana baye no say nyame no anim ko de ti odo baye sebra na besum enenti wo say sudden no a drying of the Euphrates no e kire say ye no say ya anyi onyame ani a obe wipe ye free ho be ye nyina free ho. It was just as the fall of Babylon, the sudden appearance of Christ will catch my modern Babylon by surprise. Yes. Said they see what Babylon no money that's all money idea or more ADD yenum to say no weapons no. I was say yen buy no. Yes so ebeba. Enti momi yemfa we nya de sua kese se de biara da ye de ho betwere urade. Anye sa obedra te se do dry Euphrates no e ma atamfo nya akwai eye de efem e beto she Babylonians be shasa so no eso sa e be yenti wo say it will be surprised because they have chosen to disbelieve God. A bad surprise if you say what pass would ye who need a meaning now need a meaning now say na ba so e surprise who to now say bibi and e kwado mo fro na me dey absentee God na me ni wiase then so na me timetable nipa bi ani oni mo that's right when the time is up ono na me no be act na what dry if somewhere great nti yenhwe ni great abusia for yesuan ni na no na ye bo ye hu kokko Belshazzar na ojemene wako nyankopon fie akofafa nyankopon glasses ne caps omonom no on the girlfriends omon twi soroku na fe omudi ande sana dwena chosem chese nyankopon je ne kra efri no all of a sudden eti se no amre no se nipa didi ye onipa nom ye bibia eti se ye nso ye mre yi ye didi ye nom ye kan sam no ye tie nsam no ye enyema bebre na ye kan afa onyankopon ho enti o say the greatest surprise no enye se ye ignorant about the ABCCO but the greatest surprise na ka no say yanyandi se the nyankopon ka say ebesi na ebesi that is the greatest surprise so obema sa de we aye surprise amawa ana ena eguso a yesua ho adesua no yeah say the first say they were secured. Nobody can invade them through that means. But to their surprise, say invade you. That's what I say. I try say, yes, young way. Whatever it is, no name on pay. Now anything can happen to us. Yes. At any point in time, yeah. Yes. Great. Even Jesus Christ crumple so okay. Say senior obifu eba yes ombo wonkaye no sana ne maye no ebeba nti se unim da obifu no ba de ase ne nka wo ya obeto fence na wa ye ina se unim nti de unya na se na abonti ye kan nyina nde wo social media
adidi atam na afi do mu didi nyankopon enti afi de wo didi nyankopon atam na wanya more views say the aba no twi TV si wo so twi camera si na ye nyankopon de fa bible si wo na didi bible yatam na che bible ni nye book wo se de ye ho to so na keka nsem bebre abra sa bible yuko kan Daniel nkomhye ni nyina ba mu wewewe eno de ye mfa social media nsi o mu so nken mu da bi baby bi no akaka bible say waka ne say wa ha say si wa book no krampo bro ni bi na kyero ye ensem bi saa na ye keka wo de ye be konkwaje mu ya mfa no ya mbo eno so ne de dada ye nto aso na fe ye mfa ye dusua no emfa ye nsori ye dusua se Saros the anointed one yenhwe adekrontia or Saros the anointed one am say abusiafo ya dikanka abasam no kwan ye fa Saros fa ma efrit no wie na offer tunnel no mu no buy na to be to share Babylon so no saki Babylon for yenhwe se na chronicle can asem bi was second chronicles chapter 36 22 and 23 yenhwe chronicles asem o kan ho ma enti onyame asem bresu samu mani nyetosu mienu no aduasa ensia tichemu adwunu mienu ni adwunu miensa na Persia hene chorus afi a edi kan no mu no se awurade asem a wode Yeremia anu kaye no beba mu nti awurade kanyan Persia hene chorus honhom na oma wokopai no na hinie nyinam na Otrei nso se Persia hene chorus asieni asase so ahenie nyina na awurade nyina na awurade osuru nyankopon no di ahye me insa na ono ara di ato me so se minsi efie mema no Jerusalem a ewo Yuda mumu biara a wo han a obetumi no awurade ni nyankopon ni nachi na onfro nko amen good yan show Saros awasra no yanhwe breso sema wode tue adenti na yahwe se Saros woye the anointed. Okay, thank you. O say additional ni conclusion no or the compare say anointed. Yes. Now not forgetting say yesua allusions images and how to study the yes prophecy yeah as any now pointed to the anointed one. Now who is the anointed one? Jesus Christ. Then why chorus and they anointed? Also invasion, you know, Babylon for no capture Nyankopon Crawford, Daniel nom ako and captivity. Anna amo persecute omo ye nema en sempata etiawo. Entina Beshaza on said dia oye no omo relax omo feel say omo ye bibia enuti chorus embedi wo. Na sa chorus no ana o free Daniel nom say omo kom krom. Omo ko chichire omo ko kusi aso dan. Yes. Ma Nyankopon isa. The chorus no aye ojefo ama wonwa ya capture wom. Yes. Won kwasum. What does it mean? To say if you say we are in a captive mode. Ye near ho obonsam edi or how kwadana abebrese eguyeso. Na enipa eye etimodensem. Enipa eye bonifosem. Yeah. Etia ye ho eni Nyankopon krofo. Na we are so relaxed say bibia ni ho ebesi sa. Na Onyankopon wa o tia Onyankopon no. Nyankopon so e wo bibi ma wo. Wa o tia ne krofo sa. Enu nti senia Dusiana enrade no Wednesday no say oma anwen yeah na chorus etimi bedi wom no sa pepe na Yesu Kristo eba oso we fuma Yesu bewia okun no asai na Kristo de obaye na obeje nkwa enu nti no obi biara waye no se Beshaza waye no
tia onyankopɔn nkrofo no nyame ba na obegye efri ohawo ni atete mu na yakɔ krokronkronum yakɔtra ho afebɔ sɛ de chorus ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nkɔ no mkosi asɔ dan o Jerusalem no back no sabepe na yakopɔn ebe fa yɛn yakɔ heaven yakɔ security asada amen amen madam wase am say awusia for 13 weeks adusua no ahase na yɛde abe etwe yɛda mu nyina ase sɛ bosome miɛnsani ɛne ne wo hyɛ sa adusua yɛase symbols, illusions, and images. Yes, young asem so shade ahodo eboa yen emetimite prophecy ase nti yememenda akwanhwefo de yemfa event ba ko pe ene de kire prophecy ase ye trase ye hwe niema bebre e de niema bebre de tomo ansana ya hwe prophecy ase afutue wo adusua yi mu se menko kan bibi one line pe emfa nkɔhye nkom wonkom no ahwe be nkom tro eni nti na obi hu se Iraq ntokwa no se wakokan bibi wo Revelation chapter 9 na tutumbe ne niema bi a wahu no etete se helicopter na America fo use no nti sa wo no e wo Bible mu obi nkyira se no saa ne tia na ye de ye nkyira niema asesa ye hwe adusua no ye de aba na wie 13 weeks ne ye hye ase ne ye di kan ehwe some principles of prophecy ana say nkomhye enhyehye ahodo niema a wo hwe nkonhye a enhyehye wo ho a wo de betre nkomhye no ase na afi ye behwe the Genesis foundation Genesis fashion ene ne hu se sansem bebre wo ho a ewo Revelation a Genesis adika ka ato enema ne bebre na Genesis adika bodin ato ansa na ye ba be te ehu asem krampo ewo ye friend say Revelation. Then we move on to see share images from marriages. Nyankopon nam aware kwan so e de kire ye niema bia na ebesisi ewo dachi na fe share the nations part 1 and the nations part 2 be kaya e ho na yehu okwan a aman fa so e hyase omusisi the Tower of Babel na fe Nimrod e hyase chitirman politics e honum na e share ase na fe yebehwe understanding sacrifice okwan yebefa so ne ate enkom hye anase aforebo ase. Then we move on and afe yeba behwe foundation for prophecy the say enkom hye ne fapem say ye hye enkom hye ababia fapem no efire ba na fe yebehwe in the Psalms anase nnwomtro enwoma no part 1 na part 2 yehu okwan asa Samson so nwoma no na nya nnwom to keko nnwom bebre wo Samson na eye nkomhye na eba besi that then you move on ebehwe upon whom the ends have come yen na ewiase mre ya wie ya tuyen enema ben na wo se ye kokobo ben na wo se ne yesua ni nyina eboyen then you move ho efiri ho no na afi ebehwe roof ene Esther just 3 weeks ago ye hwe sam mayua mienu yi omonso niema esisi o mabrabo mu ene sane esi kire ye ndaache ne eba besi ewo yenso ya brabum then ye free hono na afi ye behwe precursors and the last week ya na no hwe niani mu nsam niema besisi ansana awieye no aba anase niema adikan ya sisi eche yen awiye no so ne ebe esisi and finally no and ye ne wo asua images of the end anase awiye bremu enso sade ahodo na ne wo aye adusua ni nyina na ye ne wo asua minim ye se yesua yebe kaka ya dwene yenye ne se yesua keke ye kwa abonten so a yebe bom ye hommodin yebe se won konkro na waboa yen ne atimi di aye adwuma na nam sa aye so atwe afoforo nso ababeka onyankopon enkrofo so anche na se onyankopon pia wababetu ye nyina se ye fata onyankopon hyira mo se bosomi miensan ye ne aye sadushan next week no ye de adusua afoforo kra ene de ebebro meyu hu mfrum onyankopon enhyira babia obiana si utrase na mema elder enhyira adusua no so emaye Nyankopon na otwi dumi nsa kwantuo ena woni yatu ena onyanka modin o amen ena onyam ka osoro onkunkun Nyankopon ka ye ho Yesu Kristo ye dimafo oboa ye me yetimite nsem nyina ase ena onyam ka osoro nyina yes ye wie na nso ye nwie ye besa ato aso
na de yesense de achichire gu mfidie so nyine onyame no mmoa ye ne nkoka okra mobroni bi akoma no no so mehu tweri ampo kwa me edi na chi a waye nhyehyɛ ama ye kosi awie ye bre anti ezesi esuro no ono so mehu tweri ampo nyame no o mehu Abraham nyame o mehu Isaac nyame o mehu Jacob nyame ne no mu nyina nsom yesu edi gu afidie so ajapa ma ya brabo ye bra ene de ye nyina no enkope ne nhyɛ odie no nyam na emma se ye ka mafofora sakra ne ya hwere ye kra koso ne hyira ye ne ye fie mu de odi anim hyira no ne hyira na busua ne na kan ye bom ne nya dwene baako ye ni gie so se ne afoforo eche wonyame asem eno na ade ahye yenza amfa dwumadi bi anhyɛ yenza ti se na mahomatrofo so ebe mafoforo hu wonyame a eno nyam kan wodi ayeye kan wodi entontom kan wodi de yesense ma ya ahoden honhom ne honam mu na da bi hye bia no etimi abepagya wodi ewu Kristo sidemu open any hoda amen amen